na we smoker. Obi kura de ne bako school boarding house no. Kwesi ho. Oni time. Na me same time na ba ho. Na ba be hwe na me kwa djuma na me sika kakra. Na me dey support and we dey over me baba ho. Say ah. So same time. Akoshe se me ba na me dey go school mu no. Same and conditions here. Assignment I won't come the man or diso. The question is, Joe, why Mary? Why Mary? Mary, and why? Why Mary? Say, oh, no, Timmy, say, yes, Unyankopon. What am I saying? Why Mary? Why you wine? You say no one say nipa. That's right. And I'm a boy. The question but why? So Timmy say Nyankopon. That is the question. Amen. Amen. Why Mary? Nti yan shadi bi. Mekasem kakra bi. Mary, a nation. Mary, a nation of Israel. When you nipa biya hunu keke, at times, nyame head down mini will be. No, the number ye fulfillment. On mini will be. No, the number fulfill BB. Son wa ye Mary. Israel. Yenim say enam Jacob so ne betim ho. Yes. But Israel ba. Every nation ba. That's right. Amen. Amen. The person obia ehye ho no so. Onyankopon ne yire ene Israel. Enye nadamfo. Ana enye sabi ne ba. Eye ne yire ene Israel. Onyankopon yire no no. Amen. Amen. Na ni tia watwa mu no. Mary kunamfam amemra ni pesum. Oyo ba ne maame owo no ni di ama. Say ye fra no akosua jewa na se what you say e free ya na cha ni di ama. But I think for Mary enye obi a ye to ni free soro e be si fom. Oh mama our papa Mary papa nso din ama. Fine. Now me try see am sisi ye no. Mary a virgin. Why a virgin? Obi an shanon so. Ye kasa virgin adia obi nyusu da. That's right. Virgin. Ejina homa adia obi nyusu da. Anase obi ntena muda. Wọ́n sẹ́ ní sítì ẹ̀ ní pẹ̀sẹ̀ ní bọ́ adé ní tọ́fà ẹ̀ máa ní pẹ̀bi tí a sì ẹ̀ yẹ new suda so a ti a sì ẹ̀ ṣe bí a ká brand new ní free yẹ ká ní sẹ́yìn a free workshop náà yẹ wíyẹn ní obi à ń tẹ̀lé máa ń drive wọ́n pie ní ẹ̀ mọ̀ esi machine so ani atwe ne bɔkɔɔ ne adi abɛsi hɔ obia ntere mu da obia nkyimisti ada yɛyɛ wieyɛ no wobɛtumi yɛgyina ka sɛ ka yɛ virgin okay wate aseɛ fine ebi a odwan nantwie a yɛmforo no da ɔyɛ virgin okay nipa a barama aseɛ wɔnyɛ obi a wafɔn wɔyi nompe I want to be nante for her to have no abre or your babu. That's right. The Hutian also. At the same time, she's a virgin or a virgin. But I'm a biam fan of one Canada. What you say? Now, Joseph, any the Muslim foresee Mary as you are, said the bee or Bawarano. Now,
not Joseph nini yeshia muda enti de Yesu virgin edema Mary obi antie ni yi. Number 1, Mary nyantete frenina nina jaho ye training no sade yesi sum nipa ye training no wakasem ye training no wabrabo nyina mu hunam fama die amen ye training no enti abaka se wanyantete nakasem wan sade ade ni sitie wanyantete ebio obuade yes ofariade matime de mepe aka bibisa at the same time osoro nyankopon so amen amen wan try wa ha but me sure the character of the lady matime de menso me dia be hem say oyobi a osoro nyankopon that's it wan say dey sit here na what Israel oka Israel fo onye obi a oya mama mu ni no abefrem oka Israel fo na nimfra enioma Israel fo ye no ohunu but onye type of lady a opiki obi dem de anna ne na janom de akere no no eno no de adwuma oh say the city yes you can convince Mary say what convention say the ono atimu no onfrim amatra wudiem no jinyame hwe no ewe no ewuri say such lady say me de masem akotena ni mu a ebeyi amen what you say yes na adia ba ko me pese atiefo nyina ntie meni ebia obi ba kase Yesu kwase we be preacher fa Yesu awo ho but me ba kira wade kakra bi ene wo ho amen amen Bible no say odomo entiase a na what the Bible na chew say wade nyankopon adomo what the honhom entiase understanding spirit or the domo na Bible no de achew amen ti asem ni Mary obia sabi obuade akachrew ofariade odini honi onse ne sitie obia ntimi nane na dwene mane nyeyi tieni yi onya ntete ntesa meya sabi ye asemo ye pensu atuwe ayedi ye pese sentete ni ho what you say say I buy one and a boyfriend coffee ko ani se sapani nya no obaje no so dey say ma me ntimi hwe ne dey was ready wait to be we dey abama we dey wait to ne ma me betia ne sakohia ade a wo ye nya sa ne ye bobra asem wo baka tra ne se we dey wait to be we ye nipa ye de be fie oye no on said the city and Jimina a Taraquala or the Benjini. But a man and papa, and you know, most of Mirasso at the tail of Mobano. Amen. Because beyond intimacy. Amen. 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 In the answer, I was so. Mamma can say, Namia Samina Bessa Mary Yamano. And yes, sir, Yanko Sarian was smile. Yes, sir. Or the nani from Osheni Pomem. That's right. I would be a fat say. Or carry Nasamun. Amen. My main can say, Nipa ya guasa asis one wrong. And you be on and Yamia some betting your tranimu. You be a Yamia a consort at the set married to Israel. Israel for you know dorsal, but only Mary alone carry a seminal. And a Timmy carry a seminal because of my life. As shall Radin and Copo any. So there's here. Yes. The entire what are sorry near preach now. No piano seminar through Munyan and say, when any powers are carrying Uncle Passam because number one, we are there.
Number 2, nyamisuro ni umu. Yes. Number 3, obi etime dane wadwene bi. What do you say? Number 4, you are not a virgin. Tiasem ni yo. Instead of say hakakra no. Na timi dia kan sama kire wo. Yes. Teniye. The entire ade kura yi ne ho adi kire wo a wo hunu na bi no. So tiase. Obi etime dane wadwene. Ensem hunu ne firi wanu mu ba. Tiasem ni ye. Number 5, wo nyantete ye emfiri wo na ne wagya no mo nsem. Asase no ye na wo yantetew. What do you say? Yes. And to so shower. So assignment ni na media mani po. Was such a bofra kwan a won fa so no nyini a. On firi ho. Nyame de sa assignment na mani pa. Owi ono se agimisem. Abata bofra koma won tia ba yi firi ho. Enti nyame de sa assignment na mani pa. Enti nipa bia o young baba said you be in trouble. You be in trouble. And kase why your dadaba. You need to train the child. My bofrani who what is right or bad. Amen. What do you say? Yes. A man in yet sabi abrofumana or masia woman. If you are to America, Italy, you are Ghanaian, you are Christian. Train your child in Christianity. What do you say? Why young kwasiadia fabayim kwasia semni free mu. So for I had the old Tianwa and you're sorry free ho, but not Ghana. No, what to me at Tiakwala and said you trust some here. Amen. What do you say? Yami at times, the entire sensei, when Nipan when you ever Jimmy, when you know proudness, Wakasa boom boom. When young Titi, no, I mentioned I'll send Yamia from me. Yamo, no stupid sound. And some of the crowd do a number. Isaiah chapter 5. Yamina Funtuma Sasano. When you move to Tumunun and son of the man, why they would be up. The assembly and to marry and some and Yami. Abadan and Yabba marry, some marry me. Or both women small. Why would Ababa way I would get away? Conan time. Famasam no command. No, I carry no. I will show back to me a carry now 7 or 9 months. About what I said. No, I carry no. I will send no crown or correct. Obey to me a carry 7 or 9 months. I born a Fabia and Yadia and cannot. When you say, Bange kura ebu ya mamemfa hunam fama demra bange ebu se enei obi di nisika kwato bange obu sade bange ye papa ana mebo bange nkiti na se sia na gu o bonso se kire na menkwa o ti ase enti nyame ansan wode na sam aba bawon chai ma sam na baba tena mu no wakari ehunu ni pakwa na sam na ko because asam kasam I am virgin asam ni righteous asam ni pure. Amen. It was hard to say enti ekomba bia ane no link dem so amen enti ya radio the whole Israel enti dem say why Mary, why and dem timi hwe emayo ne bi dem hwe mamu ne bi and so be crossing nyame afra no oye nyame djuma mitimi hwe ne din na wesre ko tiase nyame awrade ahia ane wakasa ana usuban no ne ye ti sei ukasa bumbum sha no ko tiase ana spirit of lust under so control lies a troda so wanum what does you na da dariga eni na wunya me na wofra wo no enya di osoma me yade asem koma Mary ni bia what you say, Joe? We see why Mary
enti saa asɛm wɔ yɛase Bible sɛ awurade na ne kyiri maa nyinaa sɛ wɔhwehwɛ deɛ wɔdi mu na wɔde deɛ wɔde ne den hyɛ ama no ɔhwehwɛ deɛ wɔdi mu na wɔde ne den hyɛ ama no enti nyame nyɛ sɛ ɔabɔ nipa nyinaa pɛ nti ɔsɔre yɛ a wagye me kura no ɔmfiw wɔyɛ selection wode aseɛ ɔyɛ big nyame wɔyɛ selection na ne kyiri ma nyinaa sɛ wɔhwehwɛ deɛ wɔdi mu ɛwɔ no nyame anim na ɔde ne dan hyɛ ama no so wode aseɛ nti mafotu a mepɛ sɛ nnɛ mede ma wo ɛne sɛ go back kɔna kɔpa nteteɛ wode aseɛ obiara a wompɛ sɛ awurade asɛm tumi tena wo mu awurade de n'asɛm ɛbɛtena wo mu na ɔtumi nyinsa asɛm no wo no na multiply meka asɛm akyerɛ wo ɛwɔ sɛ wokɔsua nteteɛ gyeme sɛ amen watem aseɛ ɛnyɛ bible school ɛna anya asɔre korɔ amen ɛwɔ sɛ wosua nteteɛ ɛnyɛ school kuro yɛwɔ so many characters a Satan provided what you say Satan provided so many characters ɛwɔ sɛ woyi wo firi no nyinaa ho ti asɛm no yi wote wo ho firi no nyinaa ɛwɔ sɛ wobɛyɛ nipa a woyɛ soba yɛnhwɛ adeɛ hwɛ sɛ Mary awɔ hɔ na bɔfoɔ yi ne ho adi akyerɛ no Maria wanya Nyankopɔn anim atom amen wobɛnyi nsɛn wɔwɔ babani no wato no din Yesu Mary yɛ bold ne yɛ babuni bɛɛ dɛ na saa asɛm a woka yi abɛm ɛdi adanseɛ sɛ it is true no a virgin mebakyɛ wate aseɛ ɛdi adanseɛ complete sɛ no a virgin nyame nka nkyerɛ bɔfoɔ no sɛ ɔyɛ virgin but Mary na ka kyerɛ bɔfoɔ no sɛ meyɛ babuni ɛbɛyɛ dɛn firi sɛ menim baama biaa sɛ wo sɛ deɛ ade ne siteɛ ɔnim baama biaa hwɛ abusuafoɔ ɛyɛ wo ɛna bi abɔfoɔ no bɛgyina hɔ wansua kasa nti amen na ɔka sɛ Maria wanya Nyankopɔn no ma no sɛ fa nsɛm hunu firi m so wode muhunu ɔbaa na mopɛ na mo nkeka ne mo nsɛm hunu no firi m so ɛdeɛ wɔkyerɛ bi wode aseɛ ɛyɛ sene enti na muhunu sɛ light aturo kane no ne nyame soma bɔfo a ɔtumi ba sɛ nipa ɛbɛkyɛ wate aseɛ sɛdeɛ ɔyii ne ho adi kyerɛ Abraham na ɔkɔɔ Sodom kɔyii ne ho adi kyerɛ Lot ɔkɔ na light ni n'akyi ɔba nɔɔma sɛ nipa ɔn sɛdeɛ siteɛ ɛyɛ film ne nti ɛna yɛ ne yɛtwerɛ light wɔ akyirɛ ne ɔhu sɛ sei ɛnyɛ saa ne teɛ amen so kɛno nso ɔnɛna ne sɛ deɛ ɔkyerɛ bi modeɛ momote hɔ a na mohuru ɔbaa na mopɛ no a monkeka bebree ma ɛnyɛ hwan anim adom kyerɛ na maame apia ba bebusa sɛ Mary hwan nyɛ gama bi na abɛgyina na nyɛ nyame anim adom nyɛ nyame anim adom wɔ ma dwama na mode ti kurom ha ka bɛkeka wɔ nyinaa ɛwɔ sɛ ne sitie yɛkyerɛ no sɛdeɛ nipa kasa wo ho a pɛyɛ fa so respond yɛkyerɛ no yɛtete no so ɛnɛ abantan bebree di fo agyanom bebree di fo oni time manema always business onim sɛ wɔ papafoɔ bi wɔ hɔ a
obewu ne ba na ye meme ndane kwasiana ahofo obewu ne ba na ye meme ndane kwasiana nti akwala no de all say onim yes o say dey sit here de all say onim de yatet de all konanim onim enso eya woni oba ne me no nyina na wase mo hwetete akwala what you say any me am rubbish taniye any na we smoker obi kura de ne bako school boarding house no kwesi ho oni time na me same time na ba ba hwe na me kwa djuma na me sika kakra na me dey support and we dey over me baba say ah so same time akoshe se me ba na me dey go school mu no same and conditions itie assignment awon come de man no odiso onya time akenkan the bible onya time abompaye say no sikasa and then wufo onya time go some investigation no okọ anu anu ajolof no ashito on account ho o ti ase azimo no anu macaroni ana taria no dey account ada am ko sra adwoa ko to tontade bi aka ho no dey ko the guy nso hunu ne maame yi mama afia mama mi na mi aba ma wo bra ma aduane no obebisa no dey ko ma no ai mo ho ya de ai se bibia yi okay ai ma bibia yi okay afia momro na ma bra me jollof momro me yeni kikiri no ma sa da wo no tu akwala ne fo ka fa tiabianim afutu obianim enti akwala ne de pepa sa obenyini ya me asam ntimi ntra ne muda ya me asam tra kwala ne mu a enye ti asabiri oni say jo so be di so fokra bible say de wan hunu ne fie hwehwe oni wo kwan so hwe awrade nwan kwasamba ndinka sofo de oma o ka tira oba ne se da osota sorry a oso sorry ade we nyamenye oso oba no ejai but ye tuni ni agum sana na Samuel Matthew sana na Eli Matthew what was it but the person haka kreye tira me se me preachinche me di tufu kakra bi obagema wutim udi adanse o ana akwala ketwa emfie do nwotwe emfie do nso etimi kase me boy akana mama ko kejeti aba me kwa akotade oboa okosha ba ma ne ho anyumire fom na bag sana ko no oba sani pawi ewade mfa na asem ntina ni muda what is it ewade mfa na asem o show na no me ka se me say epokora no epo ada ho kakraka na ye hunu no edanyame anim sa ahwehwe that's right enti onim nama hodo a ewom ana onim de eya asa afiri mu no de bia begum apokakraka no adananim sa ahwehwe enti ne bia kwan awurade nsam o sano ni bia kwan awurade nsam me de nyame de nsiramu anopai eye futuo kakra bi ana me de maw obana wawo no enkase abrochire de entete and necessary when say our Ghana has a crow from Ashtown Bantama that's the city yes how the otete akwala or say at the Ghana 14 at one team says Sodom and Gomorrah Accra and the akwala and a bukom
entity akwala eda wo mtirim entity akwala bia na mo so kwa we here o ba basere o ba wa wa ga o mo de sa no abada no kromfo tediye abofro bia ya ba wono no o ye empty memory. That's right. Adwene no bibia nim ya format so enti anani agane wo ma ba no ena be feedi adwene no so what I say enti de mo di feedi adwene no eno no odi benyini enti se nyame betimi ne sa abofra na nante a the beginning of the whole show ena kaneno akwala betimi yesu enei akwala timi so ba kona akwala keto na fu kura no no obo games ni ma me yaso aje hey no asade ama no je obi su ya wo no ni mu fu ayadan pa bibi kwa what you say ya wo akwada no oni mu fu ayadan akwala na timi abehu fu sa wo je obi su wesa wo ji anu osu the kana no ye ko embassy bi atin Italian embassy also and a young guy before ekura no de man ba and o mabusa no question bi nti wo hwefo no so na nko yi ama no wogya awurade kura so mfa man kwala ketu obe 3 years bra bopa afemi jira wodi na mse kwala no asai hwane ntuma bibi nya no kwala na asai na fe ayem sene ayem ma no so papa ne fe ayem ne fe so eno na akoso de bawo e wo wiase amana yare ya ne nam wie mu akofa aba you see obia on the right it is never true and then kurada so obia on the right yani pakura ni right yampa ni mfuo no you right that is why you the traffic you see ho I don't have right say sorry that mean jam you that right yani pakura yampa ni mfuo no so right open time said day when you think I say I'm right indeed I want to go ubechila you ba twa yes yes sama so the car the frame from back ko change no call left that's right you need right and ka wo de obetimi atwi because wo twi ne breton if you am so ha so ha no right so ye because this will be that say a half man writer who says any pan wabodam what you say and no many people bra ba say the person the tank a cry the tufu amen why Mary we feel Mexican hole when you see caniba but you train that's right and they say then last week I said me so the ba wa de caniba no what power penny what power penny because but we don't know about Sabbath now so about Sabbath and Sunday night on to tunu wasinioma what you say aduane no akura just offer house help one waduane na aduane se wadware awie no abeda no de ade aheniti entetia enne ya wakuna enuna Ghana for person amusa amunso kofa ba no enuna Ghana for person kofa ba say nkwala no we right what you say the person empanifo amutie me Mary tie me why Mary because of entetia wonyaye good training a good training right ma bofra no ebe so nyame hwe din enipa wo wiase no including Israel upon one the bofra no buy no was Maria wanya nyankopo animu de enya betresa so betia sasu we so
na nyamianim wanya adom anya koma wasao ansa na abanya adom na wo nipa awotene na wo nipa awodimu na wo nipa awosoro nyankopon amen na wo nipa bone entum ebi no wakatire Noah no wase na Noah de onya nyankopon anim adom what you say the person young ones we shall my way and then we should be massive good in Ankokum. Okra 2 boys, Nimpana for me, you know. Obedina show them how you praises and you worship. Or you saw them your usher. So you be say Cassatra Bramano. What does it? All son and Socrates, me patria Kunawa. You are Bayan who knew you know the chicken. I your sons no selling. What was it? Or you shot no selling. When young to tear, there are so many Ura banks. Oh, Ura banks, filling station, Ura police station, Ballas, the percentage of all the pictures. Free Mofrasi. When young to you, who shall dress you as a nurse. Titiana, you don't see. Why show you? I may say, a year, you more babuami. And yet, from the root, Titiana, very dear from the childhood. When you ante ama was so obenye nyame anim dia atom what has here the bofo no hwe ni din oso nyankopon ho odem baba so abanyi nsan ososo nyankopon ne ba ono obeyi ne maye free won bone amen. na marriage so say any homo wa fra said ye wasam a waka no etie when some kan yani what has here the son marry any power tenanti oye baburu no virgin ti bama obase marry pay obase na mana ware no onu so ye tinini shoboy bi awaba wa hwani asiritiri so na no achia wa shiwi ni sama na no achia she baby abotobo hempabo e no what has yes okura wi ase ano obetimi ayabo wa wa ha beto ma me no papa nsama ato agu okura wi ase ano na da ne atoro tekrama edananum omu ade on feria de one said the city a bayan time I want to assort me about from some yinjira a kwaba sin of the farmer ni tufu mamenom papa nom na mi odum wanyiska e mama ne nsai wate amen trenu mano from fantitiem from niomasi omusi nioma agina ho papa nya time ama wo mano yes nya time adanya tifua efi on garden no efua fa se kanhye wonsem kira wonse de esido ebetimi abase biribi baba yeri wo kuma so no nkranyi obadwane akwakura ase what you say yes kira ni se de esido kira na para emane na muru so oyo ba ahomache no nan ne fa nyano no mane praye o pra fa no so pra what you say titiano teteno mo hunu say ni duty so se otwetwe adwaye nyane sa so tia semini ye teteno
Yes, or Bassara no Abedina, bathroom Abetri and the Sapia, who go, I feel she would say, I ought to car. As only I could shed them. Do you mean see ability? Do you mean as well as answer? Do you mean as well as spray good home? At Tadiana could I have few more? No, I'm one was a Robert no cut wakon. One cut off for what is it? Sorry, see ya, Diami, difference. Amen. Sorry, see young pine. You see, Kika Jenny, Kika tomatoes, Chere Obano, can you teach him? And to find house help beer. No, money and Tetina can't go fano. Train your child. A man of me are quite for no man, we are quite for. And Paul. On to me, What to me? Semini. Let's show the Bama cheese and not trust her. When you hear it, you are a bar. What is it? You are a bar. You are here. You are a bar. I have to tell you. Semini. And so crazy to an etiatia. Onim fufu, onim ka, onim banku ka, konkonta onim ka. you. Somebody say, Yadia was you a democogum, a drop yagum. What I say? Yes, you on put on him said, yes, you shot up him. When you said you treat in Katia Nasa, a Mokoa Bosu on him. And now back when I got on to him. I know be sure gumna or the friend that. The woman says, I can't tell why. My father, yeah, the Pokufra. I'm saying the more money. We will name you. What is it? A ton of beer. And yet, commercial more. And ya cramo. I told a beer for money quite could ask. In the morning, my friend, about to try to tell. What is it? No one coffee with them. No. And coffee. Foul. What do I want Coco Dibba now watching? Now watching you know. O mama kwano na wo kire won we ye nkontomre me nkane na ye di no eni se na tie na wo tu a kire wo ama ne sekra yi wo wi asa dua ken se di si dua bode titia no tini obetumi akoware obi wo kumase a ama nyame na sani pa na kotwe kurase akoye farming watch the into one mele asan say wo nyantetia na dwene se Ghana nyina na nkran Jada nyina ni kumase. What is it? Kuku. Money. Amen. Somebody. Chirane kasa. So be kasa ni fua. Kwa ba fa so respond. Chirane kasa. Sa pani kasa ya mfia no nya de ya ban. Entum chira no. Sa sam no o kasa wi a enchirem. What ane me pacho ebi asayam from so adie bi ena nipa ne bu afua manen kasa wie o kasa wie ya ida me pacho ebi sibiu praise die anyon so so on how to approach somebody sabi ho ba obesi receive no that's right obo ni we yira what do you say? A Garia Kurano, ye chere. A Garia. Ye chere, ye chere, Suchile. Ye chere, Hunidie. A Hunidie, ye chere. There will be all who are semi. Who said that? I said, I'm assuming the motto more you twice a year. January and December. Twice a year. Hey, dear. Financial year. What is it? I want to be a crow. And can look around. Oh, run the bedroom. Maybe two original. Oh, how do I out there? Never need around. Yes. Ubusana. Mr. So famous. Oh, how do I out there? Never need around. Why is it the city? How said the city?
I was so neat. Mama, obesity. Obibia, and also create yare. My bunny who say, a feet the yareba. Cheno. What does it? Inti Adiaba come a person. What Timasiani? And son of the dear Sam. A man, hollow. I never marry Mono, no sort of win. No sort of win. Amen. The many probably one shot them was summoning to me in Muno. What does it? The dear a summoning to me in Muno say, a summoning a virgin, a summoning what? A summoning a crown, a summoning the moon. Don't does it? And a petrabla at the sa, your baby, your baby, your baby. To be slow and not pay a babawa. It says, what was for more than best at least 20 to 25 years. See, you were, you know, say, my quotations, Marco 20, we are graduating so Hobatero. You be here rather than have for film. Yeah, yes, to see, is a film. I and my father are one, you be here film. What I say? Said when you could do, yes, you be here film. I rather than have for, you be here film. I feel you're sick of it. Oh, dear, baby. What I say? I'm not just a man. Not David, I can't watch him. Send me David, dear. With your dear son, but some are coming. Oh, my young bonnet. The person will be a wood team. So, for I told the beer, make sure Bible now and Tiasia. Not me found away. We met me, I'm wanting us here. The Abama Tiasiani, and they met you. Amen. What I say? It's a say. I was so by a virgin. And Christianity, a virgin person, and you will be a Christian. I want to fulfill. That's right. I was so by a virgin. And then they walk out on you. You can be a church member, so now you're a virgin. Christian, I want to fulfill. Obi a wotia safu akwa asore na che wotia twantro onya virgin wotia se wukuru nya ho ade onya virgin wutunyi nsegu onya virgin tieniye adwumoni wo trim you not a virgin de ka virgin de ye hwene mu a emu ya koroji amen what is it enteme sraw awofo mu ntie me mo ankasa mo ntete mo ho na mo ntete mo ma amen na mo ntro na urade kwan nukurem wano me ka se mesi amane wiase huni nyira minya aka o mo de mo pa mo mfa mpan bo ani akwankyere se mo yi adwen sakra ani ahunu afiri ho yare ne ba koso sa kosi se Yesu baba I say, Mrs. should be. So we are sepa. When you are doing sakra, and you are hunu every ho. Now we are doing so, young sakra. You know, we are born. Then we are the empire the Bessiano, who diagro. Yariana Baba HIV. A better now forever and ever. Tiasimini. No, make say akwankyere ba se binum bidie ebinom pompere wisie ebi nshata de mono no wama ebi aye won no minim so obi ase obi anum bi mekode a ti asemni ejimi mi di watemu mi nya bi na makonom na kira se ni kwa se mekata me hiro sana mo ma shata de mono ebi a wo ata de mono kura sa ye force obi a se wa mrukire ho Kote ase aya futuo na mde ma wo yantitiye de nipa amen yantitiye amen
wɔsi atete wɔ awuradim amen yɛbie w'adwenem yɛma hunu what is right nti mu a sɛbi wɔgya mo mma saa no a wɔbɔ mobɛbu wɔ mo ho atɛn o atɛmu da wobɛbu mma ho atɛn lawyers n'adwene nyinaa ɛwɔ cases atena wɔbɛdie so oni time for ne ma lawyers judges apolisifoɔ mpanimfoɔ oni time for ne ma doctors busy about the work every day ni busy nyinaa kɔ n'adwuma mu wobɛbu ma no ho atɛn da bi mehwɛ wɔn metua mu school fees ɛhwɛ yɛ school fees tua ɛhwɛ yɛ nteteɛ wodi mu a yɛka hwɛ a nyɛ duane ɛyɛ nteteɛ that's right wɔn sɛ makɔ schools mu sɛbi magya mu nyansa hɔ ɛhwɛ yɛ nteteɛ wotua school fees na aba akorɔmfo nkyɛne ɛhwɛ yɛ nteteɛ woma na atadeɛ sɛ na ɛyɛ dɛn wonim sɛ school fees no kora wagye nso wɔkɔtua wantua wɔde akɔha da ama ne girlfriend ɛhwɛ yɛ nteteɛ wonim a nti nyaberɛ wobɛtumi atua aba no school fees mu akɔ school a de awie ɛsiane sɛ woantete abɔfra no nti ɔbɛsa abɛyɛ wo tamfo beba sɛ wode aseɛ ɔnkae koraa sɛ wona atua school fees ɔnkae yɛmom sɛ wotete no awurade mu tete no amen ɛfotuo kakra yi a sɛdeɛ mary ɛnya nteteyɛ firi no gya mekyɛkɛ bible no nso mahu sɛ mary ne nuanom bi ni o nanso yɛtete abɔfra no amen ɔsoro gye ne tom ma ɔbɛnya nyame anim atom ma awurade somaa n'asɛm ade brɛ ne sɛ gye fɛsie ma me abosome nkoronu ne wayi no akyerɛ wiase wode aseɛ yɛtetee no nyame nya gyidie wɔ ne mu ɔsoro agye no atom nti ɔde asɛm no brɛ no amen ɛfotuo na mede ma wo tiɛ ne ye ɛne diem ahobrɛseɛm ɛfiri no de koro deɛ wogya agu mu traa no saa sesa no amen na bɔ wadwempo sɛ wobɛtire ne wobareyɛ deɛ wɔsa ba atwatwa no baa ɛni ghanafoɔ mpanimfoɔ akyi ɔmo no yɛtwa ɔmo maa wɔ school ɛna ɔmode bɛyɛ lawyers ɛne doctors ɔma bɛyɛ MPs tiɛ ne yie yɛtwa no baa wɔ school deɛ wasɛm bi wɔ hɔ a obi kan against the gospel a ɛwɔ se ɛkasa tia tiɛ ne yie bide nyame de nsira mu nyinaa ɔbɔfoɔ no baa ne nkyɛn no nkyɛn no Maria wanya Nyankopɔn anim atom mepɛ sɛ Awurade ka bi kyerɛ wo amen mepɛ sɛ Awurade ka bi kyerɛ wo ma amen mepɛ wate aseɛ mepɛ sɛ Awurade ka bi kyerɛ wo ma ɔsoro gye wo ne wasefoɔ tom na yɛ nhyira biribi Awurade ka sɛ kyerɛ Jeremiah 35 Rakab fiefoɔ ɔsoro gye Rakab fiefoɔ no nhyehyɛeɛ tom ɔde twa Israelfoɔ mpoa ɔde aseɛ wɔmagya Jonadab aka kyerɛ wɔn sɛ sɛ mete ase ɔsɛm awuo mama nom nsa mama nom bobesa mama nom nsa biara mama nsi dan tɛmte ase na montena monkɔ na nyinaa sɛ mogye tom sɛ mo nananom de a Jonadab nso baeɛ no ɔno nso kra sɛ deɛ ne papa aka no wɔhyɛ mu kena abusua no tere wɔma anyɛ bi da wɔma anom nsa da nti dako saa na apie Awurade anim soti a wɔma yɛma wɔma gya no wɔma nana no ɔsoro agye atom amen deɛ Awurade soma Jeremiah ase kɔ Rakab Jonadab efie na wokɔ a fa nsa kɔsi wɔn anim na ka kyerɛ wɔn sɛ sɛdeɛ Awurade sie ne monom nsa fa me din kɔka
awurade no yɛ wo ase wo mu ntie what does it we nyame kura abaka so far as wo papa na aka no wo mu ntie enti wo ko Jeremiah ko okwa no fra Jonadab Rakab fiefo nyina no dom ko good dan kese bi no se samu nim sam ye difo omsie nim pa wa no de korasi ho no hwie nsa gum ko se sadi asafa awurade sie ne monom nsa ana Rakab fiefo no tani no wo msori gina ye no so difo ye jutum so Nyankopɔn difo na so ye Rakab ani ye Jonadab akatre se maya no nsa bobe sa enansa biara enti se awurade kura bagina ye ni ma ya no na anom kra do sa kachi ato se maya nsidan hwem papa dan ye titim yesie niska ye buya janu masa amen enti Jeremiah gina wodi awurade se Jeremiah so ahu hanse nipa kura kasem na nipa disho ni awurade me kasem a Israel men so for any woko the person tetobaya na Colombia ya teteno no wa sana janene na nimunyam amen what do you say na nimunyam ne bia ka agenya nkopon amen ye di twampo a obro no so amen so your ba na se be pa bia ware no a nipa ni head din ho dance say maami we ni man said you was atete wo mo o ware na be po the shamu na start tiatia na tade tunu mu ase na ofrifia pia bonten na ba tate ho eye maami fancy na me nshira onyo kese